Oh, hallelujah. Dɔfo, yɛde nyame ase sɛ nnɛ nso ɔde akyɛ yɛn kwa ne mmɔborɔhunu ɛdɔɔso dodo. Nnɛ nso so mema wakɔ aba de ba wote aseɛ sɛn dwumadie yi so. Na yɛsrɛ nyame nkronkron sɛ ɔno a ɔma de pa akye yɛn, ɔma yɛn ho ahoɔden, na ɔma yɛn te aseɛ ɛwɔ n'asɛm mu. Ɛho hia papapapa sɛ yɛsua nyame asɛm a yɛbɛte aseɛ, anaasɛ yɛtie a yɛbɛnya nte aseɛ, anaasɛ yɛkenkan a yɛbɛte aseɛ. Nyame nkronkron dom boa yɛn nnɛ nso. Yɛntimi nyina w'asɛm so mmɔ mpayɛ. Ndi ma yɛn ho ndi ma afoforɔ. Ntwe akra ma wo Asafo Awurade nso. Yɛda w'ase bebree ɛwɔ Yesu Kristo dim ne abɔ mpayɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ nnɛ nso mema wakɔ aba ɛde ba wote aseɛ sɛn dwumadie yi so. Yɛbɛfa yɛakenkan nsɛm efi Yohane Asɛmpa ti 13 ne nkyekyɛmu 3 de kɔsi 17 no. Na ehune sɛ ɛkasa fa ɔdɔ a na Yesu dɔ n'asuafoɔ ekosi sɛ otumi ɛbɔ ne mu ase koraa ɛhohoro mo nan ase ɛma wɔn. Na Bible ma yɛte aseɛ sɛ ɛberɛ a Twam Afahyɛ no eduiɛ no, saa bere na Yesu pɛ sɛ ɔne n'asuafoɔ no di edidi a etwa toɔ, na afei ɔkɔkɔ hunu amanneɛ na yɛkum no ɛnam mene wo yɛbɔ ne nti. Na Bible kyerɛ yɛn sɛ edidi yi n'akyi no ɛna Yesu yɛka sɛ ɔne n'asuafoɔ no ɛkɔtena ase sɛ ɔmo didi no mu no, ɛna ɔsɛefoɔ no bɛwura Judas mu. Na Yesu Kristo no nim wei no mu nyinaa, nanso wamfa anyɛ asɛm. Kyerɛ sɛ nea na esi n'ani sɛ ɔkɔyɛ no, ɛno ara na ɛwɔ ne mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ. Enti oyi n'ataareɛ sɛn hɔ de towel bɔ ne mu. Afei ɔkoto hohoro n'asuafoɔ no nan ase. Ɔdɔfoɔ ɛberɛ du Peter so no, na Peter mpɛ sɛ ɔbɛma no kwan. Na Yesu ɛka kyerɛ no sɛ, nea meyɛ wonya nte aseɛ, na akyire wobɛte aseɛ. Hallelujah. Na sɛ wama manhoro wo nan ase a, ɛneɛ na wonka me ho. Na Yesu ɛka kyerɛ wɔn sɛ Yesu Peter di nkan ka sɛ nea yɛbɛyɛ ne adware me hohoro fi me ti so bɛka me nan ase. Ɛna Yesu ka kyerɛ no sɛ nea wadware dada no ɛnhia ma ne sɛ obɛdware bio, gye ne nan ase nko ara. Na Yesu hohoro ɔmo nan ase wieɛ no, Bible sɛ afei deɛ ɔtena ase na ɔka kyerɛ wɔn sɛ monim nea meyɛ mu ate aseɛ. Mofrɛ me kyerɛkyerɛni ne owura. Nokorɛ nso meyɛ mo kyerɛkyerɛfoɔ, meyɛ mo wura nso. Na sɛ me a meyɛ mo wura ne kyerɛkyerɛfoɔ metumi ahohoro mo nan ase a, ɛneɛ mo nso mohohoro mo ho nan ase. Mede wei ayɛ susudua ato hɔ ama mo. Na meka nokorɛ me kyerɛ mo sɛ masterfoɔ mu di ɔmo nkoa so deɛ, nanso nea me deɛ ehia me kɛseɛ ne sɛ, ɔsɛ meka nokorɛ ma kyerɛ mo sɛ yɛba ahemman no mu deɛ a, anaasɛ yɛhwɛ wiase deɛ a, nkoa ɛnnya kɛseɛ nkyɛn mo wuranom. Na mmom no, me deɛ mede wei yɛ mo susudua sɛ nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ kɛseɛ no ɔmbrɛ ne ho ase. Na sɛsi a mohu saa nneɛma yi, Nyankopɔn nso bɛhyira mo na motumi ayɛ. Ɔdɔfoɔ no de kyerɛ sɛ biribiara nni hɔ a ɛyɛ den a Nyame nkronkron ntumi mmoa yɛn ma yɛnyɛ. Edu baabi kora Yesu si dɔ w'atamfo na san bɔ mpayɛ ma wɔn. Saa pɛpɛɛpɛ na onim sɛ Judas ɛtan no, nanso ɔhohoro ne nan ase. Ɔdɔfoɔ, wɔnyi na mfiri mu. Ɛno nti yɛn nso so yɛbɔ mpayɛ na Nyame de obi to yɛakoma so a, ebia na nipa no kora wɔyɛ biribi atwa mu, nso Nyankopɔn so bɔ mpayɛ ma no. Ɔdɔfoɔ, ɔdɔ ne ayamhyehyɛ a Yesu enyaayɛ no, ɔse yɛma kwan ahom kronkron no ɔbɛboa yɛn ɛma yɛtumi ayɛ. Nti biribiara nni hɔ a ɛɛden wɔ Asafo Awurade anim. Ɛno nti wo nua na wafom wo no, yɛn nyinaa nkurɔfoɔ afomfom yɛn nso yɛafom nkurɔfoɔ. Awurade ma yɛntumi mfa nkyɛ, na Awurade mboa ɔmo a yɛafom ɔmo nso sɛ ɔmo ntumi mfa nkyɛ yɛn. Na yɛn nyinaa ebia na nea wo feel sɛ wafom wo no mpo nim sɛ wafom wo.
ɛna wɔn nso wafom obi nso a wonnim. So nyame ndom boa yɛn nyinaa ne yɛntimi nante sɛdeɛ Kristo ɛkɛn na amadaachi no yɛtumi ebu nkontapa ahyɛ Kristo de anuonyam. Ɔdɔfoɔ yɛ asɛmpakani na kyɛ nyame asɛm yi. Na nea wode ma no nso no wahyɛ no Christ on subscribe na ɔno nso ɛmfa ma afoforo. Na yɛn nyinaa yɛntimi ntena asɛm no mu kɔsi sɛ Kristo Yesu bɛba biom. Onyame nka wo ho na so aba ɛnɛ nso ɛwɔ Jesus Christ din mu. Bye bye.